nanso yɛsan ahyia. Aha ɛyɛ the Kingdom of Asante so ana abusuafo yɛahyia yi na nnɛ adwuada ɔpɛpɛn bosome ne da a ɛtɔ so 13 nnɛ ɛyɛ dan a Asanteman ɛbɛtena ase ɛwɔ manhyia. Bɛyɛ nna kakra ni yɛn nyinaa yɛnim sɛ Santehene ɔbɛnso sɛ etu ɔtɔ so mmienu etutu anamɔn ɛkɔ Nkransa ɛkɔkɔyɛ ne yere dɔfoɔ ayie. Ɛno akyi Asanteman ɛbɛtena aseɛ no nsɛm a ɛbɛtɔ Asanteman anim bi ɛne sɛ Nkransa akonnwasɛm no pinkye kakra ɛwɔ ho. Santehene tena aseɛ no ɔno ara de to Asanteman nyinaa anim sɛ ansa na ɔno ara ne yere ɛbɛkɔ akura no ɔde nanamusini anaasɛ ɔde n'ayetɛ ɛbrɛ no sɛ onim sɛ yɛ dan a deɛ waduro no obɛfirim na obɛwu. Nti sɛ ofiri mu a Santehene nyɛ n'adom na abaayewa a wɔde no bɛyi ɔhene ɛntete no broni bɛka sɛ ɔngumi no na ɔmmra mesi n'anan. Ɛberɛ a na Nkransa Ahemmaa ɛwɔ hɔ no na ɔhene ɛnni hɔ nti na pinkye ɛwɔ hɔnom. Abrante kwaa bi a yɛfrɛ no Bafo wɔno na yɛyi no sɛ ɔnyɛ hene. Ebi sɛ yɛmpɛ no, ebi sɛ yɛpɛ no, ebi sɛ anka yɛyi nipa wei de no bɛsi anaa anka yɛpɛ, ebi sɛ sei. Ne nyinaa mu no ɛbɛyɛ pinkye nanso Santehene a nyansa nyinaa wɔ ne tim, nyansaboa kwa n'ano a nananom ɛtena ase ɛwɔ manhyia. Asɛm a ɛbaayɛ nyinaa ɛne sɛ Santehene se ɔne ne yere ɛdi kuom nkɔmmɔ na asɛm a ne yere dɔfo ɛka kyerɛɛ no ɛne sɛ mede ɔbaa yi abrɛ wo. Sɛ nananom to nsa frɛ me na mekɔ Asamado a ɔno deɛ fa no si akonnwa so ma me sɛ Nkransa Ahemmaa. Nti ɛno deɛ na ɔhene agye atom. Ɛno nti mpo Santehene ɛkaa sɛ ɛnam saa asɛm no nti ɔno ara hwɛɛ sɛ ɔde abaayewa no saa berɛ no na ɔnya ɔhene mmɔɔ ne din sɛ ne yere nti ɔde abaayewa no bɛkɔ sukuu. Wahwɛ ɛde no akɔ sukuu ama no anya adwuma mpo a ɔyɛ. Nti ɛno deɛ Santehene sɛ nkɔmmɔ a ɔne nna Nkransa Ahemmaa adi no ɔnsesa no, ɔnnane n'ano na ankɔfa biribi foforɔ amma Nkransa. Nti ɛno nananom gye tom. Ɛhɔ ana abusuapanyin a ɔyɛ Nkransa abusuapanyin ɛbaa dwom. Santehene busaa no ɔgye tom sɛ ae deɛ Santehene bɛka biara no ɛno deɛ Nkransaman ɛyɛ Santehene dea. Ɛno nti wɔgye tom. Nti ɛhɔ ana ɔhene busaa sɛ ahennie anaasɛ ɔhene a ɛwɔ hɔnom no ɔkae sɛ mmerɛ bi nananom ɛde dwaatoa ɛkɔ ɛyɛ n'adwabɛnhene hɔ ɛma asɛm no ɔhene kaa sɛ ɛntwa yie. Ne sɛ nti ne sɛ nneɛma nketenkete bi wɔ hɔnom a na yɛsɛ yɛyɛ yɛanyɛ wɔn amfa kwampa so. Ɛno nti ɔno deɛ ɔnyɛ aberanteɛ no ntom sɛ ɔno ne Nkransa hene. Nanso nnɛ yi a wɔn aba n'anim abusuapanyin ni ɔbusa no nipa dodoɔ a ɛyi wɔ mu sɛ wɔn mmɛdi adeɛ anaasɛ wɔn pere akonnwa no wɔn wɔ yi. Abusuapanyin bobɔ din ma nipa no bɛyɛɛ 3. Ɛno ana abubu mu aba. Santehene ɛdan si dan mu ɔkaa sɛ sisia yi deɛ montena ase. Yɛhyia wɔ ha. Aberanteɛ yi a mobɔɔ ne din a ɔno na ɔyɛ ɔno ɔseɛ sɛ ɔyɛ ɔhene yi. Ɔyɛ dehyeɛ. Wɔn sɛ ae ɔyɛ dehyeɛ. Odi adeɛ no bi a ɛyɛ yie. Wɔn sɛ ae odi adeɛ no bi a ɛyɛ yie. Ɛhɔ ana Santehene busaa sɛ saa na ɛte deɛ a ɛne na nkonnwasofoɔ anaasɛ atena nkonnwa wɔn a wɔyi adehyeɛ mu di adeɛ yie no wɔn wɔ yi. Abusuapanyin kyerɛ sɛ bi wɔ hɔ nipa no na wɔn yɛ 7 nanso na baako ɛnni hɔ. Ɛno nti mu 6 ɛbɛgyina Santehene anim. Ana Santehene kaa sɛ nea momma yɛntoato adwene. Yɛtoato adwene na baabi a adwene no bɛkɔ bankurom no ɛhɔ ana ɛde akonnwa no bɛkɔ. Nnipa 6 no emu 4 ɛkaa sɛ wɔn pɛ sɛ yɛmfa aberanteɛ yi a yɛde no si akonnwa so dada ɛsɛ ɔhene nanso bibi nti Santehene anim sɛ anaasɛ Asanteman nyinaa anim sɛ yɛamfa kwampa so amfa na ɛnsi adeɛ so no ɔno anom so sɛ yɛmfa ma no. Nti adwene no nyinaa kɔɔ baabi baako ɛma ɔhene kaa sɛ saa ana kuroma no pɛ deɛ a ɛne ɔde n'ano ɛɛto so. Santehene ɛde n'ano to so da no ɛma ano ɛbɛdii mu. Ɛhɔ ana ɛde aberanteɛ Bafopem ɛkɔsii apatam ma ɛno akyi ɔno ankasa bɛyɛ na ɔtwe 2 na ɔtwe 3 mu ani. Ɔtwe afenaa ɛsii biribi ɛde kyerɛ ne manfoɔ ɛwɔ Nkransa. Ɛnnɛ ɔpɛpɛn bosome ne da a ɛtɔ so 13 yi ɛna kwan aba mu
sɛ Santehene no ankasa ne twotwomutwo ɔno ankasa ne ba a ɛyɛ Nkoransahene branti a wɔsɔre akyerɛ ɛyɛ Nkoransaman nnɛ ɔbɛsi biribi de akyerɛ n'agya. Ɛnɛ ɔbɛtwe mpompo nsuo de asuae de akyerɛ Santehene sɛ yiw m'agya sɛdeɛ wokaa sɛ menkɔyɛ no mayɛ no saa madi nni ɛno nti no nnɛ ɔsɔ mpompo nsuom de suae a ɛnnɛ ana na wabɛyɛ Nkoransaman hene pipo ɔbɛyɛ ɔhene no mu a abusua aha ɛyɛ the kingdom of Asante mede de Kofi Kakra yɛbɛfi ha na yakɔ yɛbɛkɔ manhyia deɛ yɛbɛkɔ so manhyia biara no yɛbɛma mo aso ate maka kyerɛm sɛ aha ana nimdeɛ nyansa ne adwene nyinaa mfiti aseɛ ɛwɔ ne sɛnti ne sɛ Santehene ɔne ne yɔnko sɛ etu nyansa ne adwene wɔn de nwene Asanteman no ɛno mu bi ana wɔpɔne ama yɛ ne a yɛde ɛsom mo aha ɛyɛ the kingdom of Asante yɛfi ha si ya yɛkɔ manhyia sɛ wowɔ biribi a wopɛ sɛ yɛkɔ yɛni ho dwuma ma wo a wobɛtumi asɛnde de aba mesrɛ wo woba yɛ page no so a wo like na wahyɛ na wasubscribe de ama yɛ sɛ bɛyɛ a page no ɛbɛkɔ so anyini nti nnɛ manhyia yɛbɛkɔ asetena Asanteman ɛbɛtena ase na Nkoransaman hene anaasɛ Nkoransahene a yɛyi no ɔbɛsi biribi de akyerɛ n'agya nnɛ na wabɛyɛ Nkoransahene mua no nnɛ ɔbɛba manhyia na wabɛsi biribi de akyerɛ ne wura anaasɛ ɔno ankasa ne papa na wabɛyɛ Nkoransahene mua abusua maka kyerɛ sɛ nneɛma sɛesi a yɛsua deɛ ɛwɔ mu ma menka nkyerɛ wo sɛ wonim sɛ Nkoransa ɛyɛ Santehene ɔno ankasa ne dea ɛyɛ nkɔkora mmiɛnsa biribi esi bere bi atwa mu a yɛntumi nka ho asɛm wɔ ha ma anuanom mmiɛnsa edwane firi amakom ɛkɔ de wɔn ani kyerɛ saa abono hɔ no a kɔtena hɔ kɔkyekyere wɔn kuro ɛno nti sɛ nananom pie ana yɛkɔ baabi obusa sɛ mekɔ so mekɔ nkɔkora baabi nkɔkorafoɔ mmiɛnsa no wɔ no ɛno ne din Nkoransa no nnɛ Santehene adawma ɔbɛka ho mpanyinsɛm akyerɛ yɛn sɛdeɛ da bia ɔhene yɛ no no ɔhene bi esuae a Santehene nyansaboa kɔ a ɔka ho mpanyinsɛm de kyerɛ yɛn ma yɛhu sɛ kuro no wɔno na ne dea wɔno na ɔde ne nsa ɛwiɔɔyɛ ɔne ne yɔnko obirikɔmfoɔ de wɔn nsa yɛ nti nnɛ Santehene bɛka ho mpanyinsɛm akyerɛ yɛn abusua mensae brɛ no meeting nso yɛ a di anim yɛ yi yɛmfa nkɔ ɛyɛ manhyia na deɛ bɛsi ɛwɔ hɔnom no yɛnkɔ na yɛnkɔsua adeɛ wɔ hɔ mede de Kofi Kakra abusua di m'akyi yɛnkɔ manhyia deɛ bɛsi biara mede bɛbrɛ mo makra mo